we are the Shamama old Boga TV, so the Penesa be brook kata pre kata Junkuban and so far. Was on for JP in money, and then see a share. Now, your baby didn't come kakra. When Mrs. Zebebre and Yatia for Dumesiaho, Nina Fat Nana, Gianna Ayaboafo, the Juma Son, the Juma Point, oh yeah, and dear Pija Dumesio crew. Nam Penenza is a true better Yana Brebiano, which Gina for. The Santi Brana Nabidia. Na oye dwuma so na dwuma bra ne se dia pege dwuma su akuro no eyedan a nananom ne di kan ifra se akyekyere kuro na nsa na woba nenso ase yedidi nkomo na ye nheda ne nananom ankasa ntwetwe nkomo ene na bosomfo yi pwa mu ene nananom ebe bedi ahia atwetwe nkomo ne se dwuma dawroma yebe hye nkomo twetwe yasi na wa like wa comment na wa subscribe nsa ma yensa de be ya yede fufuro bi anso tumo wa dawroma ubenya bi ahwe Esenti na ye nkoma ye babedi no ye ne nana ya ejapoma atofekese a oturu mpempema nkoma ne fotabra ba ne fenu o chama mansa nyina no bie ne ho fe papa ono na ye dumesua nkoso ohema ono na beremu yi nananom awesa wonsem nyina ahya na se onye na omfanto ye ne amansa nyina no muntima dawroma ye nche ho no mpanin se ye nsa kokroboti ho moponti ye nkona na ahema ho na yemfiri nkomatwetwe ne nyina ase emfaba na ahema dawroma afishia pa o African committee. ni se yesu adawroma nti ho ye ya de nyam yase na ahema ye ba ya na ye ma ne bukpo nyina ayeti awa ansa na no dumesu atesen Na me adon ne nananom adaroma edumesia eyeboko edumesia he kama pa me ye kos mo piafo enti wankasa hwe na ahema atum sampa one oba pa ho fedua oye ohema nkoso ohema ewo dumesu enti wono na oye dumesu nkoso ohema eka na nagya na ayeboafo ho na ahema wadawroma mpene na kan yese se tu bitimi ato na iwochiginafo yedim se kuruya peja edin obi ebo eye nkoso ohene wona nananom awesa nsem ne nyina ahyewa no de bempa na odi kuro wo kuro imu wane ne hema ne natera nkodwa ene kuro imu mpanin nya aka ehu firi na nagya na ayebo afo ansa na de se dibre ma no yo na da wasi bebi ubisa ya no fe ehwe dumesia ti emre bebra etwamuko na yenhu se dumesia etisei makre nana eye nana kwame amponsa a wotoso mienu ene natena nkonwa chimpo se obema dumesia abeye krabehye okay enti emre kakra mu nyina na omode omani toto fam na omo apese bi obi a obeboa dumesia na wabeboa kru no enti na nana ayebiafo bra na omeye nana ayebiafo no dumesia heya na ofiri dumesia heya na yewo no etete no ewo heya enti ebra na owa akwantu mu ne se otimi ba dumesia na niema eda na koma so pa ne se obeboa mabunu a ewo kuro no okay enti ne namfo ewo ne nchen nyina ho omo ye mrante mabunu a omuhutia omo so kama pa enti oba eya na mpempi schools a ewo dumesia ha no okọ na wakoma omo books pen ene niema a ebeboa omo wo omo adesua mu okay de science so mienu eye dumesia computer lab na ebi nni hono omo de adesua de ebetu na anim no timi boa ye ema na dumesia ICT center aye adwuma ewo ha na saa niema ni nyina ekoso na afei nso ne mpanifo ne bidi nkomo se owani suade hunu se na opese ode beboa kuro nti saa nkomo yi eto ohene bi akoma so ema ne bedi nkomo de kire nananom ewo dumesia ahemfie na ma mentwa no na chese won fiti prekope ene nananom a eye mpanifo okuru mu antwetwe nkomo se na ato na koma so nemu wonne ohene bi a wokuru fufuro so mu na twetwe sa nkomo no ena ohene obo no na wo dumesia he ya okay ono no okanta na kunya no okanta na kunya no okay enti nkomodidie mu no ena obi bo na mane ena ohun so ono so edna ni to fam ehwe de na nana eye se empo yemfa adwuma de ati se ema no oboa mabuna ewo kuro nim
wokɔ ne nanse ekɔhwɛ ebia me ba ekɔ school bibi se na enkɔ yie na se a ɔhwehwɛ epɛ mmoa de boa saafo ni nyinaa enti nana no so yɛ obi a n'adwen mu dɔ enti ɔhwɛ sɛ nneɛma wei ɔpani a ɔno anya ne sika na nka n'abusua wɔ hɔ na obetumi de ahwɛ n'abusua na nso ɔdwen afoforo ho ɛka n'abusua ho no na kyɛ sɛ yɛde dibere bi sɛ mana obetumi ayɛ deɛ kyɛn saa de aboa Dumesia kuro ma opiafo enti bra yɛde dibere no maa no ehu sɛ ene wɔ frase ɛyɛ adwuma wohwɛ adwuma na na ayɛ a ɛwɔ Dumesia kuro mu a ɛyɛ dan a bi wɔ hɔ a asɛ amanfo ni bɛgye ho paa akyɛn bi so ɔyɛ ɔhema nkɔso ɔhema yi wobɛn mabunu na ana wotie kuro no mu nkɔmɔ a deɛ ɔhɛ adwuma bɛn na ayɛ boafo yɛyɛ a ɛtɔ kuro mu no nyinaa kɔma so saa yo mesa da wase bi deɛ di kan na Dumesia ansa na kaa ne de wobɛwura Dumesia kuro mu no na yɛ kwan ne nyinaa atutu MP abakɔ enso na yɛ nhu saa ne ma we nyinaa so obi afa saa botaye na to n'ani so sɛ ɔbɛboa Dumesia enti emre bi atwam wotu wani hwɛ baabi a kyinye yellow ni sina ɛka kum abofra bi a sɛbi na onim bia enti ansa kra na yɛde na na esi akonya no so no ade edi kan a ɔyɛɛyɛ ma kuro n'ani gye yɛ ma kuro n'ani so sɛ a ampa na na fata akonya a ɛwɔ sɛ yɛde ma no enti ansa na yɛbedi dwumadie no ɔma yɛgu kwan no so nyinaa siesie kwan no yɛ ne fɛfɛɛfɛ empo baabi a meka se a yɛti animu ha nyinaa na ɛyɛ nkutu kwan na di kan ma yɛde chippings ebegu ha ma mfutuo no so nyinaa ɛyɛ den ɛkɔ fam enti emabunu no nyinaa ɛbɔgye no so ka sɛ a ampa ti yɛde dwumadie ti se ɛde ma nana obetumi abɛboa Dumesia kuro no ɛno mpo yɛ na abra yɛmfa ne nsi akonya no so no ne dwumadie ahodoɔ bi a wodi no Dumesia ebi no opiafo na yɛhu ni saa no na ɛyɛ danya mpɛne sɛ brɛbo bi a no abɔnwoma mata ho ehu sɛ nana ɔyɛ sei wayɛ kota watu nsuo ɔyɛ sei na wura Dumesia tim sɛ bola bi a ni ha sɛ obi bɛnom nsuo de polythene bags ne pure water rubbers ne ade atototo kwankyɛn bi nte saa eni hɔ saa because nana da romanti ɛyɛ danya enim sɛ bi a noma bi wɔ hɔ a timamfo no mu bi ebekɔ atie ɔmo wode wasototo fam no deɛ nana yɛ eti obi nan so yo ɛwɔm saa wiase deɛ adeɛ bi a wobɛyɛ bia no sɛbi ɛyɛ na edin bɔ kakra ɛbata ho enti nana nankasa ato nanum tuo asrɛ apakyɛw wɔ ho sɛ ansa na wobɛyɛ adeɛ bi ama na yɛyie no baabi sɛe ansa na baabi ayɛyie enti nana de kyɛw pa ma obi bia ne dwumadi a odiye kwan baako ana mienu bi so nti afoma na atia nana so no ɔmfa nkyɛ ɛyɛ nokre akwan ahodo bebree nana ɛyɛyɛ mantamu akwan bebree nana yɛyɛ no fa baabi na etia ebi mu na so yɛyɛ kwan na hyase no na ebi mu abobɔ container ɛwɔ kwan no ho a sɛbi ɛnumu na munya ɔmo anu aduane ɛden efiri enti abase putupuru ɛhɔnom a to container no kosi baabi emu yɛya enso ni nyinaa mu no nana san dwen wɔ mo ho sɛ a me ma obi ato ne container mu na awɔtwe ana na awɔtwe mienu ansa na wanya biribi akɔ na no nana nkasa to ni bottom dakro bia na ɔma obi a yɛto ne container si kwan ho bia no 100 Ghana cedis at least nipa na to ne nneɛma kra no obenya mfaso wɔ so edidi ɛna wama natu ɛninti nana fa saa de we to no ho so na dakro bia nipa yɛto ne container bia na yɛma na 100 Ghana cedis ɛnu wie yɛchi no nana hu ne sɛ matu nipa ne container me ma na 100 cedis da bia na 100 cedis na me de ma no betumi ama na 100 cedis na akosi da bia debi ɛwɔ so ɔno ankasa hwehwɛ biaye ɛma containers na yɛto ni nyinaa no yɛdi kosi madaro mamu ye wie ye dwumadie na sɛ mmere o ma metumi akɔkyerɛ mo baabi a nana ayɛ saa de no nana ankasa asase a watɔ na ɔde ɛbɛyɛ ne dwumadie no otu ne ho si wɔde ma kuro no ɛma saafo yɛto mu container ni nyinaa nana ankasa na de ne bottom sika esi containers ni nyinaa deɛ wɔ sɛ yɛbɔ so deɛ wɔ sɛ yɛka stay inside bia no yɛayɛ
a yɛde ama saa adɔfoɔ yi. Enti kwan baako anaa mmienu bi so no fa baabi ebetia nipa no sɛ amunamunum hɔ a wobɛtu obi container anaa wobɛtu obi ano aduane agu. Nanso nana ɔsɛe biribi no na ɔsan akora biribi. Saa afoɔ yi nyinaa wahwɛ a resolve saa issue no nyinaa de ama wɔn. Mopiafo. Now, deɛ kɔɔ so deɛ ɛno bi a dwumadie bi tia nana nso ankɔ yie no. Ne nyinaa nkɛmfua no sɛ ɔhwɛ nana Jana ayɛ boafo a kromu no eso no musɛn. Anokwasɛm ni. Ɛyɛ na ɛtɔ da koraa na ɛboro adwene nti ase so. Because nana ba a ɔde nneɛma bebree egu akwan mu. Ohun ne sɛ sɛ ɔno nko ate gyina sɛ ɔbɛyɛ biribi a obetumi apa ahye. Ɛno nti nana wɔ nkɔfo a ɔmo boa no ɛwɔ ne dwumadie mu. Nti ne edi kan nana di kan ɛte kuo bi ɛwɔ Dumasua a yɛfrɛ no Nkɔsoɔ fan club. Okay. Ɛda so wɔ hɔ. Ɛda so tim hɔ paa ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa. Nana te kuo no wieɛ no, nana pɛɛ beaeɛ bi sɛ yɛmfa hɔ nyɛ Nkɔsoɔ office. Na deɛ ehia obi bia no, wokɔ hɔ time bia nipa wɔ hɔ nom a wobetumi ne na di nsawɔsoɔ. Sɛ wopɛ sɛ ohu nana a wofa saa afoɔ no so a wobetumi ayɛ den. Ɛne nana adi wo nkɔmmɔ bi a ehia. Na fan club no ne botaeɛ a nana teeɛ ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ yɛhia biribi anaa biribi na yɛpɛ sɛ yɛtu anammɔ wɔ kurom ha a saa nkurɔfokuo yi nyinaa bɛka nana ho na nea wɔrehyehyɛ no ɔmo aboa no. Ebi ne sɛ yɛhyɛ kwan yi ase a yɛpeevi ha sei no. Nkɔsoɔ fan club members no obiara ni hɔ oyi ne ho firi mu. Nti yɛba na fɛ so. Yɛyɛ ne sɛ communal labor no. Obiara besom wei som ha na dwumadie na yɛdi no na ɛkɔ anim. Da koro yɛhwɛ nipa na ɛbɛba ne dwumadie a yɛdi yɛ na ɛboro adwene nti aseɛ so. Ana frɛ communal labor wohwɛ nipa dodoɔ a ɛbɛba na sɛ ɛboro adwene nti aseɛ so. Enti sɛsi a dem ka ne sɛ kurom ha deɛ yɛasɔ nana mu yɛkura ne mu twitwe ɛnyɛ ade sɛ yɛbɛgyae ne mu ama afoforo abɛgye nana yɛama na akɔkwa. Enti sɛ yɛne nana ya agya pɔm a atɔfɛ kɛse a oduru mpempem ankoma basa yiri fi a adɔyɛ wɔ no mu na fontabra mu nufa nu ɔkyama mansa nyinaa no bie ɛna mosomfo JP no mu yɛne na hyia twetwe nkɔmɔ wɔ Old Boga TV so no na ahema wadaro ma memisa we wone bebree di nkɔmɔ a deɛ kan sɛ fɛs no de na yɛde dwuma su akora akyɛw sɛ gye yɛde akyɛw fa ka wo mpɛ nanso nei deɛ ɔno kora mfiri ha no onya ha ɔpɛ sɛ enka enye nana Jana ayɛ boafo wadaroma asɛm we di mu bibia sɛ nye nana Jana ayɛ boafo anka ususu sɛ kuro no apagya do ebi anka nduru sie kura anka apagya anase nka baabi a ɛteɛ no baabi a na eduru ne hɔ ana nanka ɛna so No kra saa mom di nanso sɛ de yɛ nkɔmmɔ no hyɛ ase medi kan na ɔka ayɛ no na nananom atena nkonya ɛne nana Kwame Amponsa ɔtɔ so mmienu ɛyɛ ɔmo ani so ade hunu sɛ sɛdeɛ kuro no teɛ no ɔmo mpɛ ne saa ɔmo pɛ sɛ kuro no ɛnyɛ den ɛntu mpɔn enti nananom ɛnam ani so ade hunu so ɛna de maa ɔmo de nana ayɛ bi afo ɛbaa sɛdeɛ Dumasua kuro no ɔmo pɛ sɛ ne mpuntuo ne kɔ no ɛbaa yɛ na mmom nana baa yɛ no deɛ yɛbɛka sɛ edin a ɛda nana so no ɔyɛ ayɛ bi afo esan sɛ mfie mmienu mu a ɛna yɛwura yi May da ɛtɔ so da edi kan ɛna yɛde nana 1st May 2023 ɛna yɛde nana esi akonya so na yɛhwɛ afe ne fa nneɛma nana de agu akwan mu ne nneɛma nana ayɛ ama kuro no nsakraeɛ aba mu a nokwa asɛ nka ɛnyɛ nana anka ɛbɛkyɛ paa ɛbɛba na nso ɛbɛkyɛ nanso nana ba yɛ nneɛma a awura Dumasua kuro mu a meka sɛ meka adagye bɛbɔ yɛ kuro no mu ayɛ fɛ papa ama ya ne mbrante no nyinaa obia na wo sɛ ne ho fɛ sɛ de kuro no mu asi ayɛ fɛ no asiesi nokwa paa sɛ me na mekɔ adwuma mu a we bisa me pɛ plot we bisa me pɛ we me pɛ sɛ me yɛ sei wɔ hanom enti nokra nie Dumasua mekra na me yɛ wo me ha ya na yɛtete nanso na ɛyɛ den sɛ mekɔ baabi meda me ho adi sɛ
mfiri but a nadia and nay me cry menka ubedu baby na obi kana just I was near boy I was sitting 2 months who say yes also bibi wo mu a na uti and na da meti ada no kra ne na meti ada more me offense kwa adwuma mu a onkofo e ka say de na ukuro yi they say de na ukuro yi ebi kra o ha baby wo mu ni me but me nda me ho adi say me ne nkoso ahema na say bi ye asankonya wo dumesia because eno kra keke no Emma me plus many eno kra keke na Emma me because na plus nja na onye nipa kuma nti obi ono ye ne hema de nza yes ni modu na ye nhwe ese atrankonwa no de na mo hwe afri mo hwe ni mu afri na aye boafo ni oh asankonya no de ye shafi nana eho ye nana baaye no o ma ye hu na ni so ade hu no a o de bebo akuro no eye 7 years development plan okay enti afi bia ne de odeba nana deba ye hwe so a se de nana kan aye no o de ose aye oyo oguso a odi dwumadie no se de o ka che se afi bia no obeye ne sa e de amaye afi edi kan no e na oye se ya akwan nyina no ye behwe se ye beboa na akwan niam nketenkete a ewo wo ha nyina ye be de ye betumi aye ampa se ye hwedumasu a ya akwan ni bebre wo ha yaye ye nwie ye de nanso ne fapem kese no nana enam nana adaroma so atumi amasa na mani nyina ekoso nana ema ye hu ne se obema ye ensuo ye benya beebi a ye betwa ensuo wow ni nyina mu ne se nananom ada nadi ama ye hu beebi a ye bedi sa adwuma no ama nana akokle sa land ni so nyina ye yi library eguso a omo construct ewo ho se de nana kan aye no nti na chese afi no dwumadie maako bia no kra na afi we kra de em say aba double because ye guso a ye nsuo de no e na afi nso ye yi library no nso mo guso a omo ye nti ye hwede na na ye ne de a ye expect nema bebre ebi ne say dwumadie a ode ba na anu ada ye nyina ye so mu ma ne course kama a ye duma first yeah ye so ye nsuo ba tan a ye wo ho no mo a na ye nya bibia emfi nsuo no ho yesum nso nde but na yenya bibia mfiri ho atenam na ani so ade hunu ene niema a ohu fa ho nti sesei no ama bambo bia bansuo no ho a ese obi ntumi mfiri ha nko nsuo no ho abra ontua bibia ana obekọ ho free and we dey ye beko mate enim se na kra we chiri krempo eni achiri di anka na ye bebo moden akọ eni achisa nti yensu batan na wo ne sesei nam na so ama atena nkonya na nansa meka ne sa ahemfi honom no yenya bibia source of income be free yensuo no ho enti nana de yeguso a yehwe ne ma bebre free no na ne ma so a oye no so de ebro ya adwene ye nti ase ekra so ewie na ayema de nkomo twetwe no nyina ye kọ na wiye sansam penense da bebia da ye koso ya ne pitiri ama asem bi hwehwe aso o masom na penense twene nim da ho a wo mo nchen esa na ye factory bi wo kure musa da be ya mabuno be nya edwuma ye afiri me ye no kresa wadaoma no krepa na ekasa ni mu na edu beebi a refre kakra atimi ba na wo san kofa so ayenchi no kresa sa adwuma di a wate no koso na di hu dwuma nyina mfidi a wo se be ye adwuma no egu na akwan so a enche bia no sa mfidi ni nyina be ba be dudumasia nti no na ansa na mfidi no kra be ba no okay ade a wo se ye di production yankasa ya start bi wa okay nkoso fan club fo ewo afuo kese a ya do banchifuo kese a eda ho no enya agro eno nkwadan chen no nso no na ede niam agu akwan mu a ye di mfidi a ebeba be process cashew ewo ha ede amaye asisi akrampo no manya ne ntie se enyema bebre gu akwan mu a odi sam NGOs bi kra eba dumesia ama o mabeboa ye cashew ne tonim enema ni nyama ye ma omundi sa adwuma no kra no wa start ama NGOs eba abeboa ye se na ebe ya ye cashew na ya dom ye kofa ba fie a ye benya atofo ama omode aye den ede yakọ nti we nyina ye nema na de agu akwan mu a
yenim se afi a yewura afi a na yewura afi no Yeah. na enu se afi no nko awie no na nneɛma aba no na Akɛse. ɛboro so koraa. Nkɔmmɔ na ɛdɛ paa nanso mpanin sɛ wodi adwene da akyi abɛhwɛ asuo fraw yɛde bɛhyɛ fridge na da foforɔ nso yɛba a yɛnya bi aka na ayɛ ma wada roma yɛpagya yɛ mu a no yɛde dwumadi no kora sɛ awia pɛ sɛ ɛhaw nti yɛsɔre so yi deɛ na woka kyerɛ Ghana man ɛne obi bi a wɔhwɛ yɛn. Meda ase. Deɛ mɛka kyerɛ Ghana man ne wiase obi biara a ɔretie saa nkɔmmɔ yi no ɛne sɛ deɛ Nana ayɛ biafo ani so adehunu a ɛwɔ Nana ayɛ biafo ani so no ne 7 years development plan na ɔde too dwa no nkyɛn pii ɛna Nana kɔgye ɛho abasobɔdeɛ na yɛkɔɔyɛ na Nana de nneɛma bi totoo nnipa no a ɛwɔ hɔnom n'anim ma ebi mu te nneɛma bi ase. Na deɛ mɛsrɛ Ghana anaasɛ ewiase nyinaa ne sɛ ɛyɛ a yɛkɔ baabi a yɛnsua biribi, yɛnsua adeɛ because deɛ nti a mɛka saa ne sɛ Nana ɛnam akwantu a ɔretu ɔrekɔ ha na ɔreba ha no nneɛma a ɛwɔ afoforɔ kuro so no ɛna Nana esua bi na ɔno nso Nyame yɛɛ n'adom a ne de ne nimdeɛ yɛɛ den ɛkaa ho na ɔno nso de boa Dumasua kuro. Nti sɛ obiara wiase wɔ hɔ na sɛ wansua biribi a ɛmmoa wo. Wosua biribi na wayi bi afiri na wo nso wode wo deɛ ayɛ den aka ho. Nti yɛnhwɛ Nana ayɛ biafo Gianna na yɛnsua no na yɛmfa nkɔ afoforɔ so mɛnka sɛ ɛnni wɔ no nti no ɛnyɛ. Deɛ yɛwɔ mu no yɛnsua na yɛmfa nkɔbɔ yɛ kuro ahodoɔ a ɛwɔ Ghana ha nyinaa ho ban. Na mefiri sɛ yɛfa kwan a Nana ayɛ biafo Gianna afa so no a yɛn nso ɛbɛboa yɛ ama Ghana afa ne ntoma pa afira. Piao yɛbɛboa ama Ghana tumi afa ne ntoma pa afira Nana yaa Japoma atɔfɛ kɛse a oduru mpempem ankoma ma ɔpiafo basa yirifi ado yɛwɔ no mu no ɔno ɛyɛ Dumasua nkɔsoɔ hema ɔne na nananom wesa ansa no nyinaa hyɛ nano sɛ onyinem na wɔna nananom atiri mpo adidi nti a wɔde Nana Gianna ayɛ boafo ɛbɛyɛ nkɔsoɔ hene ɛwɔ Dumasua kuro hyɛ no nso Old Burger TV so no mo sonfo JP no mu ni ɛne ne mu akrapim bafa gye ne do a okese du amoa media yɛne ne mretifi agro me cameraman ɛyɛ Alesco Media. Like it, subscribe it, share your comments and so adaroma. Mema ne nkam di akyire de aka bia wonsa beka. Pia